Juma. Eti we nso me de fom dwuma ba ko tato sesi a e de amamna we de eye futuo pa emu apie so Obama mpampa ana e ko de magana fo na nye Ghana ni bia keke we no kwakwa ya mabunu so oye oba aranse bia oye bema no afutuo e ko de ama opani a ne din ani Evans kire mensa wono eye reverend wono no gidie pass o bre no so obetimi ani mabunu so oye oba aranse bia bema no wode afutuo be ko de omo sesi se de bia da no obi sori o se adwuma ni o mu anukwa adwuma ne de wase ne so kete se mampole ne nso obi ase wako suku no wako suku na obi so pe adwuma de bia da obetena eye office no abo suit enam se wanya office antrenti no no atifie no kasa adwuma ni ho na kwam de no be ma ye de na kosu apon wawie wo ba ye de na kosu apon wawie no de bia ma me ne papa badwisemu a na de bi osori na wodidie panini se de bi ebra so se mabunu be sori waka no omudo omo nso awura kua adwuma mu na kua adwuma no se bi enye ayi nkokrafo ne merewafo nko a na de bia de se omu nko efuom na omo nso nkonko ye kua de bi da oya babawa ananse bia oya brantie na wonya asase bia bomode se obe wadwene se odu be hu be wura kua yomu esense wodu hu ewura mu no de di kan enuane bebe o mane mu enuane ba sika na aba sika bai o hu beto de opese odi sika ne ye bia no onso betime filtre bia enu kwanse de bia da na mpanifo sore no mo kra jene se bia emo ananse bia ade edi yesem keke kra no je se kra edi fira ma foforo so etimi de bento no de obehwe na watimi atum emaburu nyina fo se ebra na so so bia be na adwene se obetimi de ne ho etima akwakwura de fense kwayo mu eba ne se ya ebeboa amadwuma ho semende ho aye dene no eno nso ho etimi akofom kakra land no ho sem no eden but sisi ya no ade ba ko a ye organization no ye ne se ye ne ahemfo no ene wona ensase yo won dia no wo hwe ensase so no kasa ye no mo engage strongly se on betimi aboa no mo twitwa ensase ni bi atu baabi okurumu amma mabunu se on de be ye kuadwuma na afidi that community no na di sika ba community ni mu na create livelihood abema amafo dwuma ye ne sika no akoso die no mo kasa ama bi mu atiase a ye ho documentation ebi mu so wo ha ntiase ne enya nsiye yegusu a ye kekako na megidi se ye nya summit wenwie no na enkosi no ye be hyase se mabu no training na asase no na bebre no sase no are ready ena sika semu no so no yegusu bompa se ebe aban ene amanone adwuma enkesa kese international development agencies yina be partner together na yetimi collaborate na yaboa na yedi sika awura kuadwuma ni mu na ayefe na mabunu a eguga na bebre no nyina ni akọ na se ni kọ na ye nyina ye adwuma ye kuadwuma obi ye poultry obi ye piggery obi ye cassava obi ye cocoa obi ye vegetables so there will be so much money in the system na yenkoye import of tomatoes yenkoye import of pepper or onions ni nyina na ye be develop na sa sika ni nyina na kare ba koto no sika ni nyina be ka kurumu ha ni nyina ebetimi aka kurumu ase we aye Reverend Evans kire eye mensa ena yetini kase odi afutu ekọ ede ma mabunu sase de omugusu se ombenya bie de ama omna sika am so ebetimi de ahyase ye no so no omugusu omu edi hudwuma ena yete neni na moma ye ni dwa kakra emra ye ba ye beto ansem no so nsem aka akire se tie ne ekrom pa bra ene ye fiada de aka akire do so panti moma